Maybe I'll be biara Joe, maybe I'll show you higher OPATAFUOR TV. Hey, yes, I be. Akra. Nefie. Ne eye epo bosomi. There toso 9. Eti anyumre baby a wo bia. OPATAFUOR, me se mechiao. Jawa daroma obaso a no ahye link na ma me na wa man krofo anya ne ntie se OPATAFUOR ma bala ne so ye zenetofo kusia se wa wanya bibie di anwumre Betty UK Stobite Polesuman Ivedubu ahe ai echiachia mu nyina anwumre Minim say nyame adom mu nyina mo hoye wa obaso a shele nkene mame odaroma Josephine Boatin let's say bibia boko Patrick Ayin mechia mu nyina nyame adom OPATAFUOR nyame adom me so me hoye ti ba bia wo hwe mi bia no shele nkene mame Grace Wilson, the best. Michiao, good evening. I believe so. Here. Michiachi Amunina Medicasi Bob Rebre Munina. Oh, it sounds good. Obaso ashele nkirima me wadaroma. Ahaye OPATAFUOR TV. Oh, mon share mami. Dr. Odru. Victor, salute. Sof Jima na to say Robert Dukusi. Hega. Mary Boatin ma amajman. Nti amajman wo ho. Nyamike Higabana say, Nanaji, how you doing? I believe you are doing great. This been watching. But you have nyina anwumre nyame nti say bibia boko. It didn't come off 5 minutes be pen one no. No ma sign it off. Mini abem bi wo US. And then answer Mr. Team, I see papa me wala ne so no ma yedin me dem nkasa bi. Mr. Team and now question na me be answer on. O say o pese who the difference between a false prophet and then a fake prophet. O say are they the same, a false prophet and a fake prophet? The other time I told you that there's vast difference between a false prophet and a fake prophet. And so you fake prophet and a false prophet tag his stand. What you say tag many scan scan stand for Libya. Okay, so share this live telecast with a lot of people as much as you can. Bibia anya boko ma me akua bi uri atsen Kofi mechiamu nyina anyimre so onyame aya adom ode yenkwa acheyen ye da so tiase tekyerema da bodwiem imoja edi mu afusane Reverend Adako Ambacha mechiao said ye Bible ne kan no so okuye da ensoso yewu panda o say papa how do I bring enemies down instantly in what ways so person obre obi ase in what ways
In what ways? Bringing somebody down, it's a lot. Justice Osafo Bebacho Mechiao. That's how bro be aseno. It's a lot. Dear ya. Mami who how I sit here, dear ya. Because bring you be down, it can a bit yamo so will be another day. And nipano how na o hano. And the network in Yana, Mummy, why? Gladys and Bruce at saying, na OPATAFUOR TV 4. Channel we, I would say, channel we, I had issues with some people. Right? Okay, was it those who are persecuting you wrongly? Okay, I see. Channel we, I had issues with incrophobia no more previous government. And to Omoye say they will bring the channel down. Asophobia omususu say me di omani na may reveal a lot of secret to some people and unti amani pa bebre ni te and to say omu free Ghana kwa bruchira because of say internet ni na bruchira for na dodo na omu tie opatafoɔ nti omo ma sorry ene nsensem bebrebe ene ensem a omo aburu de agumitire so de ye bebrebe ebi wo ha mintimi ansa enti omo team up say ene kwan bay ena e be faso they know say spiritually the opatafoɔ enye easy so betimi de opatafoɔ ato and the so use physical means because they have links in government. And I'm cripple my channel. Also recently, guy we been on din on Katechi River. Once I walk Ghana and it automatically we use Ghana IP address, internet protocol address. And so once they get hold of your internet protocol address, me hack your system no ma o the video to our obi so oh yeah, live shows are not aging and some baby I believe say more ABS see when countless of times I'm a mom who be that and unti yami adom menyan krofo bi oma we die IT Omayi abeye OPATAFUOR TV ene Ghana omwane wo links wo national communications awone abai no gange up against me in the previous government. They say afi Naija matimi aweki a OPATAFUOR TV channel ye afi na ebe ye ma men kan sa afi na channel no eba be ye enipa bebrebe omo nyame na omo tie mi because it's a lot enunti ena ma me create other channel no me pay obi ema oye ma me wa America na so no no ye English version na very soon me will be 2 weeks na ma TSC spiritual teachings na no me pa cho enye twi eye brofo enti minim how amumu bi mu beye na I was say yetimi a travel long and wide. You should understand what I'm saying, right? African countries, we are saying when we're talking about English-speaking countries now is a lot. So country are limited within Ghana.
Ghana no kra na ya kan community ne baby kakra bi atwi wo na utimi e dey e penetrate but brofo de also kwachi enti enche bia yen live shows any bibia na ye be no wo ye Rhyme TV the Rhyme TV so de ewrade ne makasa ani Jacob Tumfu akasa waka kire no say Rhyme TV ye TV a online channel be one of the hottest channel e wo wiase e di Jacob Tumfu so de oka asem a onni nipa hwamo e di nim say ewrade be ye Stella Champon sa na OPATAFUOR channel yususo afi ni ahya ase ye work on it ayi a decrypted baby omo encrypted me a eninti omo breaking me channel na manfo ntimi nya access to me omo share that tea nipa gu me say omo say me ding by itself it's all good, right? In the first place now I was a little bit worried about what happened, but you know man you worry being because abra me too Mavis Nyak was I'll bring my dictionary there. Oh, she say crowd there, brofono, I'll condescend to your level so that you understand what I'm saying, okay? And to my mama name have brofono mete so meba class 1 name. Class 4 brofo. I'm a mat TV crowd and I first say. So what I say. And to back to what I was saying. And Jacob Tumfu ni makasa. I say Rhyme TV there. And in nsɛm da. Obi a no betimi a bring the channel on down. I got just 1 month. Me was just 1 month pay. Now Rhyme TV. Ya your whole spiritual nyoma nyina wie. As my catch us OPATAFUOR there. Me bibia me the sunsum na ye. Bibia me the sunsum na ye. And in terms of technology wise, Yamia my nipa ware dare mu wa IT on the bomb children, I believe sir. I mean I don't bibia be kokam. And 1 month to pay my spiritual works in every Rhyme TV. Also erade na me so every week bia no ye beba one. Anima be din komo ye be live shows every week be live show one. Ye tena so ye be hijack internet no. Ya manipa hu say ye ntofo mu ye nyemre. OPATAFUOR TV the video too na ye some star. Enti na reho. Higaba onko na wasa. Higaba wasa I don't see it to subscribe. And once ko YouTube. Uko YouTuber. No wa search. Unya bo search bar na. Eno anu no bon say Rhyme TV na ba. Wow, unya bo ya Rhyme TV beba sisi a. Higa. Usu. Rani, I see Rhyme TV, you hear from the intricate tapestry of human existence. Okay, so let me show you people how to do it and how to go about it. Now let me show you something. Maybe I'm sorry in Kexan. Until assuming say why you wait for fra. Right? YouTube na kesa ne hwe so no be YouTube ni say obi a YouTube ni say then wako search I'll say Rhyme TV na ho Rhyme TV then you click on it and also then you leave it Rhyme TV enu nie say na logo ni tie subscriptions are woni so far Rhyme TV into sha Rhyme TV USA 3.77k subscribers video we had to hold that was enra enti Rhyme TV no say na tie enti me hu de enti amumu bi mu se mu
Mon check it. Why? Mon check na munye ni ye na nya fefefe. Rhyme TV, Rhyme TV, Rhyme TV. And on. To come a videos ni go bebrebe no. Enti very soon no e be kama. Aha. Ti ma were ho. Enti eno ano no. Elunti why? A Rhyme TV, R-I-M-E. And your Rimo, a Rhyme TV. It's spelled like Rim, right? But the actual pronunciation is Rhyme TV. And it's not the rhyming like rhyming words. That's a rhyming one, not that one. And to money have now just 30 days per mama just 30 days per. But the opata a Rhyme TV, me the 2 minutes we are saying. Me ye ho nneoma nyina wie afi na me ye ho nneoma me planting spiritually the ma working ni nyina ama Rhyme TV atuhwa e wo wiase ne nipa behwe OPATAFUOR TV so no be say 14 days na me de awie na masade akosen ba bia na esen no enti nyame adom good news e ho no ye passwords dey near my nephew. Enti Rhyme TV, and I'm actually one. Ko na ko subscribe. Now, let's get back to business. Many of them was a papa, false prophet, and a fake prophet. Omuna the same. And I intimi and in common and na may I say and then me treat it as a topic. Are there also what you are saying false prophet or any fake prophet or munye the same? False prophet, any fake prophet or munye the same. Nanso so sadie odifuo bi a oye papa bia oye adwuma edisha Jacob tumfuo animonyam no saa na false prophet any fake prophet almost ye adwuma edisha bonsam animonyam omoboa ema obonsam na hinie ye kese omoboa ema obonsam ahinie mutre enti saa na tie na obi beka senso ye de omuntam ne de false prophet ayobia ni hu ohun we dangerous tell fake prophet na most of times no ye obia or ye fake prophet at the same time was a false prophet and ye will be musu o ye false prophet but onye fake prophet ye will be also a fake prophet but onye false prophet it is to say akogina miensa omo ye false prophet omo ye fake prophet and omo ye fake esa false prophet sam crofo no wo ye end time we no false prophet for no doso na dodo pa no ye fake prophet for no doso ye false prophet for no omo no yamo mutumi yabani tumi or ye false prophet nanso so owo tumi otimi yen senkyereni wabubu a obetimi am wasori anante wani afira obetimi ate wani enti abribia no false prophet obi a untimi nkyene da age se o discernment of spirit ana onyankopɔ honhom wo so ansa na watimi ahu se we were false prophet for no madwene mu do omunim nyansa pa yie na omuwo honhom wo mumu a saa honhom no enye easy tienie Nana J, he says, Papa, please, I think there is network issues from your end. It's behaving as if someone is tampering with it. It keeps breaking intermittent. Okay, now, those of you people who are watching me, are you also experiencing the same network jam?
mo a mo hwe me mpacho mo so munya network problems here mo ma me ntimo nka wa me sere mo ma me ntimo nka na me hu de meye nase okay ene eye na na je o network ni so a o data ni so jamre 1 gig na de hwe mo 1 gig de na je am wo na je kokope be 40 gig gusu na fa hwe me ade 1 gig na je na de hwe papa. Okay, thank you very much. Back to what I was saying. So, false prophet, on all power. Ya money to me. Because false prophet on the lifestyle. When you be what on the cry. Said the Jacob tomb for the Suma Moses, or Suma Elijah, or Suma Noah, or Fred Joshua, or Fred Elisha, Habakkuk, Micaiah, Sadi for you na said the Jacob two for no soma or mobile as we so. False prophets you will be on Lucifer, and I say Queen of Heaven. I said that anointing. I'm an assignment to say on yet no on pulley crowd and from man into a moon sometimes no. One share untimi nchi wo mo da because one Lucifer said that anointing ana we obi a ne kasa de onu so a owotumi onu so a owoska onu so a owofame ade e wo enipa brabo mu bia a false prophet has it. Why? Because Osha, according to the book of Matthew, chapter 4, Abra Yesu, a confront to a ye can say, Abra Satan, a confront to Yesu. Sani Yamana or Kikatre Yesu. Sani Yamani Nano, a war a ye false prophet. False prophet for no, and now so most cantino. Or no, or ya doye, and because of Nadoye Nintino. Odi fra onipa ani odi tumfutro gu nipa ani o preach o kanokre ade bia esese onipa ye bia oyebi nanso oye false prophet eye nioma mienu pe ena betimi amu ahu se wei sofu we oye pa oboa nipa oye adoye nanso so oye false prophet. First one, I just say discernment of spirit. I just say humu to me. Now what me am bompaye. Now the achi say ni pana hu say we oye false prophet. Oye false evangelist. Oye false teacher. Oye false apostle. Oye false bishop. Esa unhuta. Because eba ka owobi eba efia owobi owo ne yere ne ma ompie onko abonten nanso sa kwa we no ade so bom paye ema osoro enam na pra na nso no mu kasa e ka kire wo say we say no otie na on de oni mi awurade enni twaka ade so bo sa mpaye no ohunu sa ne ma no anya sa untimi nchene da anase ustedi ni che ehwe ne nsem bi a oka ne niema bi a oka na what try na what piece no together kakra now they are to Jacob tumfuo ne sorry en ne som eho ne se niema bi bo abura wo de oye ni mu dia ubehunu se we oye false prophet entimumu bebre no false prophet for the moment you say madani false prophet for a fake prophet but fake prophet for no different from false prophet for no there a smart and very intelligent smart people are omusa wo to me as Satan asada a empower Satan asada manisika I say asasi we so eniama biensa in the satanic side no
either say oye adwuma e de ma Lucifer and now oye adwuma de ma Queen of Heaven. Sa ankrofo we, that's the reality. Eduti omu tactics bi a omu deceptive tongue bi a omu di ya omu nioma so what you say omu adwene mu do na enye ize se obeche no enye ize se obeche ne da onipa bie ni hono a obetimi achi false prophet da because false prophet no nani da ho wo ade nyina mu nani ate te say aboa wo amena bi obetu bia no o make sure so obekata so sane be ya munhu nachi enti eye nioma mienu pe agi se nyame asem eye hon konkron no ati mu anase sa nipa mje se o ya akonchere na o bom paye ansa na awurade abie ne so e de a kire o say we do wodi adoye e na akata na mumu yeso wodi adoye e na akata ne bone so ye wa difo a ebi wo Nigeria ebi wo South Africa ebi wo Ghana ebi wo nkronkro bebre so a omo ye false prophet. They are omo into satanic cult akasiem omo sacrifice nipa omo kum nipa ebi dia pemfo ebi nsori a ewo Ghana ene ensori ewo Nigeria ni Benin ni Togo ni Ivory Coast ni san kronkron ye wo property bi wo ha ye di enipa nka se ahihase say ye see ye go church to church na ya excavate asori no altar na ubehu wo mu a eberi nantwie ebi bari nipa ebi di akwara foforo ebi di apemfo ene share omo altar se ye be ya odi be puli power odi be puli edom ama edom apuadi nachi sa false prophet for no omo dots bebrebe omo otumi obetimi akase ensuo nto na ensuo ato obetimi akase ade ensa na ade asa ensenkyerani bia ube there false prophet bia obetimi aye bia kiro because no onye fake prophet or your false prophet now kwan enni nokure kwan so na kwan entene na kwan emfire urade enu ntini ya friend false prophet na no nkyere so your fake prophet false prophet for ebi wo Ghana bebrebe omo gina puppet ni mainstream sakese so omo no okay false prophet we say who false prophet yeah Revelation chapter 16. Okay, kind Revelation 16 now. So our Bible, let's go there and check something out. Revelation 16, verse number 13 to 14. So our Bible, no, let's go there. Revelation 16, verse 13 to 14. Verse 13 to 14. And you making kind. Or saying that me who money fee me and sa what to send punch and name. So free or chiasia no anum. Ne aboa no nanum ne adifo atrofo no anum tieni o ohu ahohomone miensa omufiri otwiase nanum the serpent any adifo atrofo omanum false prophet oye trofo because na akwan enyina nyame akwan so efiri nanum na oye ahohomone woye insenkyereni tieni o Bible class say a false prophet can perform miracle oye hohomoni hohom a woye insenkyereni na ofiri kowiase nyina ahemfo nkyɛn kɔboaboa ɔmo ano ma onyankopɔn ade nyina so tumfuo no ɛde dakasie no mu ɛko tieni o enti a false prophet ɛyɛ obi a ɔwɔ tumi. But omono enam emponkyerani miensa na gina ye na ewo omumu no sa emponkyerani miensa na gina ye no one baako eye atoro ontimi nka no kore nkyere wo da and the false prophet die ni wa no kore ewo ne tekyere baso efiri se no kore wo ne tekyere baso a enko beka no kore di akyere but ono wa false yes honor down no under ne dane se ne be ya unhu nyame akwan da
Efiri sɛ sɛ wohu nyame akwan a Kristo ne honhom ebetwa betena omu na Kristo honhom betena omu so de a honhom mu no wobɛyɛ mature na obi antimi ntwi mfa wo so. But false prophet no ɔno ɔntimi nkyerɛkyerɛ nyame akwan, ɔntimi ma w'ani nna hɔ ɛwɔ nyame mu sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛnya w'ahoɔden wɔ sunsum mu na watimi ɛne wɔn nnaadaa no ne wɔn atoro no adi asie. Ɛne ti na wɔn yi so ɔtweaseɛ no. So ɔtweaseɛ no yɛ serpent, a snake. Na snake bi aso yɛ daadaa. Unse saa snake no ɔno na ɔkɔ ɛyɛ edi nturo nim ɛkɔ daadaa ɛyɛ yɛka ne sɛ Adam and Eve ɛma ɔmo fom nyame akwan. In the false prophet no sɛ otene n'ase a ne nkyerɛkyerɛ ɛne nyame deɛ bɔ abura sɛdeɛ ɔtweaseɛ no ɛhyɛ da twa ntoro ɛdaadaa Eve ka kyerɛ Eve sɛ wodie aduaba no a obɛnya tumi ne wɔne Nyankopɔn ayɛ pɛ. Ɔmo ɛntoro otwa ntoro ɛma ɛne nokorɛ ɛyɛ pɛpɛɛpɛ. Mento aso network mesra mo ami hu mento aso ki wa sisi a oh mote men kana monte mo ma mente mon kai mento aso ana mento aso. Yes, the network is breaking. Sese mu da ho mento aso. Okay, you Mate, thank you very much. Okay, if you people can hear me, then let's proceed. Now, ain't a false prophet no obi a oye false prophet no in reality no owotumi obetimi aye nneema bi obetimi aye nsenkyereni obetimi aye nneema a okura wadwene no ebeboro wadwene onte ase so enuntina yede ahohomone a wo musu no wo mo ban etese aponkyereni a omufiri otwease no se twi eka se otwease a otwease eye wowo was some tactics be deceptive tactics be a enye papa obetimi ne watena them. A serpent can live with you in the same room, but you will never know it unless you know the smell of a snake before you can able to detect that. No, there's a snake living in this room. Snake can live in a room with you for centuries or years or decades, and you will never see it. Sana what here? Wo betimi ne watena fie obetimi abeda wo ceiling so many years no oda so obewo agu honom anadwo a wada no na wo na pie no akodidi no asa abehye wo enti wo de omuwo esu ene ban bia se enye nyame na be kire wo se wo e wo ha untimi hu da if you say wo so obehye fie a ebi betimi abehye wardrobe mu ade se unim wo scent ana unim wo smell ansa na watimi detect say aha say wo ha sanete. So in reality the false prophet sa na omote ade se unim nyame asem enim se de nyame asem sitie ansa na watimi ache wo mo ye na modern mono dodo na mudi mani akosi false prophet for so. But omo ye dangerous. False teachers, false apostles, false pastors, and false evangelists. Obetimi abo Yesu din aka kire o say ja dwamambo, ja ensanom, ja kunsum, ja mpapamu, ja konkonsa, ja anytime. Obetimi o evangelist obetimi aka we nyina de akire o. No aka kire o say eya phone ya ekura mi eye ewiase adigingyan enye ade papa we kura mfaso bi eni so
na Yesu kura eba obekeka we nyina kyerɛw na wanante wadwene so na wama wadwene no ada enti wontimi hunu nyansa na wakasa e me nsɔre na mabɔbra e de ama me ho na ɔno sɔfo ya ɔno yɛ evangelist na ɔno wɔse ka anase ɛdan ana TV kura na enye papa no ɔno afa akyire no wakoto bi dia kosisi ne fie no wayusi enti ye wo mo a omu kura Bible na Bible no eka se isa omu tibi ka se is to tie ni o Bible no ka se isa isa omu tibi ka se Bible no say is to enti wo de ne die kakra e de ka ho because wasue oath and as we are pledging allegiance e de ama the dark world e no man power na money to me wo yale a obehwe wo bubu agu ha obetime am wasori na otimi bibia bi nanso so de obehunu no said Satan e ka kire Yesu say sa woni onyankopon ba na dan obuo ipa no sa woni onyankopon ba na to hu ewo fom no asese obema na bofo aso so no sa woni nyame asem a obetimi dia rebuke eye a false evangelist, a false pastor, a false teacher. Ujina honum oben nante wadwene so anante so saa uhuru da adentia eya steady ade saa false prophet fo ni nyina no omo no enam saa aponkyerani na Revelation 16 verse 13 to 14 e kan na asem no omo wo ade bi a omo di ama omo ensorima anom omama omo nsorima bibi anom omama omo bibi de agu omani so eti de wo anom akɔwie mu ka hunu se nyame honhom entimi ntina omu da na nkampo pese watimi akɔbɔ mpaye na watimi de ahunu se we oyɛ false prophet ana onye false prophet untimi hunu da because wa ma oyi bi wa ma wine bi anom wa ma bibi e de anom enu te na be din pase daye kura no besu bi ana wo besu daye a enye daye a efiri Jacob tumfuo ana no kura honhum na watimi achi osofo a oyɛ false prophet odifo oyɛ false prophet osempakani oyɛ false prophet untimi huda ya shada ne ya fra munti ase aniwa ene ya bɔ mo adwene asesa enu ntini mudi mo adwene nyina kogu false prophet so false prophet de na omo ye dangerous no eye wo mo a omu kura Bible no ma ye omo adwene se omo kan sempa omo kan sempa obi oyɛ false evangelist oyɛ false teacher obetimi akura Bible no ni watwa ntoro te se osofo timi ka se oba bu ne nsa tieni yo osofo timi ka se oba bu ne nsa na bema one ne da enye hwe because Kristo aba na Kristo ba ye no saa nyoma we nyina wa beyiye firi ho na wa ba bete ho saa false teacher we ya ogina ho no de entia opese oba bu ne nsa one ne da no onim se wote ho na wo ye kronkron ma Awurade a one day said the Awurade kan wo na asemu no o se minimima ena memma so nimme minimi nwan na minwan so nimme one day emfa wo ne said the wasi ayera eni baabi a wakoduru onyame besoma ne bofo amana sa ba hwehwe afrew onyame beso daye ne wayidi a kire wo se baabi a wote no ehɔ nya wo tena be baabi a wote no ɔno Awurade mpe entisori firi wo nanso so sɛ ɔdaadaa ɛma wo concocted object ana onu ɔbaada onim sɛ egu onipa kra ho fi ana egu nipa dua ho fi enti ɛbɛyɛ din sɛ onyame honhom ɛbɛba wo nkyɛn kra no wabɛkasa enti abere bia no false prophet no ɔde naada ne atoro ɛna ɔde dan wadwene enti sɛ wonye obi a wonim nyame asɛm paa Bible ni ka sɛ ono ne ba o meka sɛ Bible ni ka sɛ o oba beka sɛ Bible ni si o
na oya na odi bi so aka ho enti wadi nka de ope e de amount nanso odi bi abetale ho sana false prophet no ote na adwene mu da ote se Lucifer obi enu ho a wagimi a Lucifer obetimi ni Lucifer ya adwuma da sabe obaifuo obi oye baifuo tie nie obi oye baifuo bi enu ho a wagimi baifuo bi aye smart and intelligent oni ni tifie na nyame tumi na be yi ne so ana nyame tumi na be strike na uhu obaifuo da o ka baifuo asem obeka bi obeka sa onu a oye baifuo obi odidi bola so onu na ase ne ma nenso so otimi bie na no ka se tumi bi asole ne ma so ama ne ma ebre no nyame betua tumi ne ka awu de waka akiro enti obi onu abie na no aka se tumi bi ene me ma edi asie no awurade betua tumi ne ka sa wo sa nipa no wo ya ne ba na wo ti ase na wo bre e wa brabom na mioma nkoyi a sa nipa no wo be de pa no watimi adwene hunu se bra me bre me ma me wo fa me soa ana me nua empo ene ha me untimi hu da because wo ma me na wo ba suspect no say onu won na ha wo onu mu kura sole a onam mpaibo so minimum obi a wo ma ne ba aye bonini wayi na wo de e de akoton spiritually ene wo de apebe yetumi a increase the power ene onu abaifuo no o sa di ni ba echi ene wo de ne nam kompaibo so o ka se on kompaibo na ena wo be suspect no ba wadi wati kompaibo Jesus sofo na o ko no ho no all dia onye bibi na yenhwe sa na ote o enti false prophet fo no enye ize se o be kire omo join secret society omo join confraternity omo join eku a omo no emoja mpa o mutirimu da they kill for no reason omo kunipa abribia omo mfa ho but wo no wonche no e omo anu ayi sika na odi ababa ya adoye ento wo no akere ya say oh so video you good but say adoye be 10 billion 30 billion 40 billion 60 billion na we yi no abonten na wa be che na ofri say wa ya adoye ntino adoye na wa ye na eno na e kire say oye nyame de hye no eno na ye nyame akwa no oboa sa adoye no wa ku obi tieni wa ku obi sa adoye na wa ye na eno nti wo adwene a wo say ye nyame no opimfuo bi moja akwala afoforo bi moja nipa bi a oye wunua emoja di ni mu afuru sane bi ote baabi ni moja ene wahwia to agu ene watam hu sika de ama enyanka onwafre kunafo wafre moborofo ene wode ama omo enti wo adwene a wo say ono wo ye good enye sa na te ode boni na odi ni osuma ase no wode papa ye akata so watwa entuma eye kente ene wode akata so enti wutimi hu na akwan da uye dai unhu sese no ote sana eye false prophet no omo te omo ye deeply rooted in dark art and spiritualism or Jesus sumu nyuma pa now because of eye aponchirani no nti enye easy say obeche no omo wodi okay kan Revelation 16 verse 13 to 14 na okay kan obeka kiro o see na otweas ayi na mehunu ahohomfi miensa a wote semponchirani se wo firi otweas ya no anum ne aboa no anum ne adifo atrofo no anum na woye ahohomone ahohom a oye nsenchirani na wo firi ko wiase nyina ahemfo nchen koboaboa won ano tieni yo woye ahohomone ahohom a obukwa ahemfo nchen enti false prophet no ono ni politicians na ebo eno nkire se obi ni politician adamfo ekire se onye papa but false prophet no oni politicians na ebo oni ewiase mpanyimfo police commanders military commanders air force our links say ocean excuse me
Ocean, ohu a clue of what I'm saying here. Ushe video ni wia. Kohwe Nigeria movie. Na your friend the Messiah. Aya akokohwe. Ubehu said the false prophet for no motie. Or a false prophet. Almost share the narrative of a false prophet. And so and omode ye sa movie no. And to ushe video ni wia. Aya search na Nigeria movie friend the Messiah. Aya yo edochi. And the artist sa movie no. Sa na false prophet tie pepepe. Omo ye cartels. Or no false prophet bian. Or joining a cartel. Every false prophet be a joining cartel. Na cartel no eye occultic society a police fo won be because dan ya obekum obi secretly. Enju ko hu now ko dini koma police fo a bia nipa no se hwe akontomra ene wakum obi wo ho. Ena wo no wo ha se no wa me ya che no se ebi o ye false prophet. But onu no oni ebi akumase police commander, regional commander, free. Enti omo ye cartels, medical doctors wom, omo lawyers, omo judges wom, omo ye kuo, omo spilling blood, omo kunipa, sacrifice nipa, wo ho. Enti sa wote no wo kumase a, obehu a say order from above. Obehu ana panyin bia, osose ebia Ashanti Regional Police Commander na wa freno no man others na wa tie no agya no because omo ye kuo cartel society omo dealing in all kinds of things omo businessmen omo yi omanim omo hihye akire omo ye cartels. They know what they are doing every now and then. Ano de ne de say under that dom ewo mu a ye wa sofo a omo ye false prophet, omo dealing drugs, omo ye into drugs, omo ye drugs power but onche no osori anu abegina properties no aye ne tetere ba de no apepa na no aye no innocent. It wa agene ya say oh yes of the way you good but or ye criminal or ye into a lot adia a bomb mind bia no ni din ene no hungom but onche ne da omo ye kuo ye wo malamfo wo kuo ni mu bi ye wo soldiers wo ye wo police wo omo ye kuo society o mate obi a play the part. Enti se o pa akwala medical doctor no wo mu no obe provide bi o pa akwala nurse ni no wo mu no obe provide bi onya court case na de ne court a o lawyers fo o join cartel ni bi enti e dey an sa lawyer no na beba no ma work ya ayi case no e dey akoma omo judge na oka omo kuo no hu bi enti omo no a lot in the kosu e wo sumasi a uhu omo politicians e be ministers e be deputy ministers enti wo asamba na se wo koka enye easy so wo betimi ehu ni da enutina asofo ni be powerful o di boni power sumasi and so ultimately bringing it down da the entire ultimately bringing it down no wo military support or police support or soldier support or air force support or navy support or the seat of the presidency support or the nabu adie ko obisi wa ye o papa no how enti wo sharp envelope mu a bia watimi aye satanic rituals bia ne sacrifice duru ha wo kunipa bia be 10 4 ubede ne wo because nipa dom ene puko na asori ohia nipa 10 why sacrifice na wie no ayi be 2 million Ghana cedis titisika 20 billion just a chicken change nanka adum pizza ya e hoshi ye ene kantamantu oduru ho anu apepa ne nsa no waye ne ho se han bofo o si oh madawroma on se mi odifo de moamunti ena me baaye mo dadwene eye me dadwene asemu atumi mama enye oba na odi seska na bremo na ya chede amamo ana ye dia support mu na mo dia ye business enti wo no se me ba na me be ka kire wo se sa osofo we or your false prophet awo unya me kura wo di dua be hwimi tirim
unya me kura de pam ye be wo ma adwene unya me kura na opatafoɔ ube jemi me 500 years na me nko death yas na me nkeka me nkwase asam no wo it is sana false prophet for no omotie enye easy say ubetimi atrezi no ahunu so ubetimi ahu false prophet a agise wo soro Jacob tumfo e de betimi apa ne so ntoma akyere wo say sister mini abema sei na otie omfiri me tie bi wo ha awurade bebie wani no bon se emoja wo mu amoja agu pan mu omo nom moja na agu pan mu no omo nom no kyere wo say omakwa mfiri awurade wo mu omo bari nkrofo omo tete satanic thrones so anajo say ya mie wani a unhu da false prophet there or you very powerful and yet is so betimi bring a false prophet down and yet is so betimi bring a false teacher, a false pastor, a false evangelist untimi bringing it down that because no why sempakania wakanya me asem 10 years 15 years 20 years e doma tuwe di nechi de bia o dada o ka kire se jejama monto wo no wadwe o se wanfuri nyame a enka adenti na wotenetene yen e ka kire se e maye nnum nsa e maye mo adwaman e maye nye bone obi o ka se wo siste wonfuri nyame na enso so ruba wo se wo be fa saa osofo na o gina ho na o prichiti abone no wo be fa no na wo didi be gina ho no wo steady ni nkasa ye e steady ni ne ya utim se we or your force because sa wo ka kire ne se mobile phone e ye wiase afefe de enya nessa mi yi ma adwiri free so a adenti na wo sofo no iPhone 16 buy wakoto bi adenti na wo sofo iPhone buy wakoto bi iPhone bi ye be launch bi ya no uwo bi ube ko false teacher, false prophet, false evangelist fie no wadada wa mo atwene aye say ka kura entobi na ewiase eye adijinjan ensu be ko fie no onni kura or more than 10 or more than 11 ene si ho odi cancer adani oya asoli wie so oje collection oje offering odi kofie odidi aduane papa onum ensu papa oko hospital papa ono kronko hospital oyale a hospital ni mom ene bani fie ye ka se hospital e constitute ni yoma mienu nurse ni doctor ene dan na esi won ene ma ye friend hospital e di se oyare a dan na bi no asisi ho no eno an say ye twa sika ma doctor ni nurse no ma be hwe no fie eno anu so wa bobra o sika ni bi no oko hospital hospital ni mom ene ba sika ni ho eto wonu wa dada ene wa to wa adwene ato atwene ena wudi na chi enti ade atia no pa na wo say ubu ketem na wo fa wo kenten na wo kopa bra bi bo na ye due school fees watima atua na watima atua wo light bill no water bill na wo te wo say me kura de enti na me ha me ho obi fa wa ade instead of so wo beje o top plot no obi sisi wa wo de me court no wa de wa ade no o no watie na ma wa deda wa adwene na wa ya wo say ehu hia we nyina ya de jinjan enti ube di na yaje waja pa de mo si wanya be 60 70 years uni hwe na abrabo no na emu aye diama na so sofo na wadada wo na wa format wa adwene so no kwasi ada bia obeto collection okwa obeto kofini ama yempon eye kwasi ada awia no miensa ana no ndumpon na yem obianko fie no na aso na awura mu no want to collection more than 10 times more than 4 more than 5 times na wote wono se wunya adwuma obetimi atua offering na so false evangelism sa na ote obedada uhuna obeka se on de wiase afefe de kora de ompe we nyina ya didinjan na so wo fasumase na akọhwe ni niam mu a kasa wato kasa ye adwuma ma no plot a watoto edan a watoto otimi dada no aka kire wo se koyi uni hu niam atugu chain kura gold chain and you should be that because gold chain the air bonny you should be a yamekum nyame chain or that down ema ade ya de papa eto da hia da wo betimi akoton na wo de atutu ho kan or that down ma utu ni nyina atugu no ono afasum ase no ono de o enrich no sana false prophet tie enti enye ise say wo betimi hu false prophet da false prophet no mo no enye ise agi se nyame bam enti no
Yesu baayɛ no na false prophet fo bebree wɔ saa na Yesu kan yɛ sɛ ɛma mo ha mo ho saa na ɔhoahoa atoro adiifoɔ deɛ wɔ adiifoɔ mo yɛ atoro adiifoɔ ha ɛdɔm atudi wɔn akyi nanso so no ɛdɔm na edi wɔn akyi nyinaa no ɛnyɛ biribiara because apɔnkyerɛni no nti wo a wobɛka biribiara no ɛyɛ dede wɔ saa nkurɔfoɔ no wɔn asum nti false prophet foɔ deɛ wɔn wɔ hɔ false apostles Ghana wɔn abu Nigeria wɔn abu Ghana yɛ false evangelist kɛseɛ bebrebe kɔ a ɔdaadaa ne nsɔlema wɔn a mo nyinaa mo tum ahonyadeɛ tugu na ɔno deɛ watotɔ cars wɔ enjoy life odi aduane papa sɛ saa na wayɛ wɔn but ɛnyɛ ɔno a ɛyɛ tumi na ɔde ne ho akɔ joine no ɛna waba ɛdi ɛna ti ne mu ɛna wahyɛ da ɛyɛ tactics ɛne role a yɛakyerɛ ne sɛ ɔmplay ɛwɔ abrabɔ nim ɛno ti wo study a ɛyɛ a sɛ obi bɛka kyerɛ wo sɛ gyae adwamammɔ gyae jɔɔto nom gyae ɛnsa nom gyae kusukusu gyae mpaapaamu gyae anytime gyae nkɔnkɔnsa gyae kyɛkrɛ wɔ gye mu a saa nsɛm na onipa na ka kyerɛ no ɛyɛ a mɛnwene sɛ ɛno nti ofiri nyame o na sɛbi yɛ nananom koro a ɔmo som abosom no yɛ nananom a sɛbi ɔmo som abosom no ɛti aframa kɔ akum osi antoa nsuo nyama saa nsuo no ɛyɛ ta no asuo ɔfen nkobiri apapɛ ayanta tigare bɔfoɔ kyinaman bɔfoɔ ayi bosom ni nyinara bosom na mebubo mu di no deɛ wɔ ayigwemam ana anwonamam deɛ wɔ nkran deɛ wɔ Ghana deɛ wɔ ebunumam ne ɛyɛ esirem saa abosom wɔ nyinaa no sɛ ɔkɔnfuo bi kɔmbia bosom no ka kyerɛ wo sɛ hwɛ yie na wankɔfo obi yere and which means bosom no ɔmpɛ dwamammɔ tiɛni o bosom no ɔka kyerɛ wo because untimi nkɔdi kyerɛman bosom aduro tiɛni untimi nkɔdi kyerɛman bosom aduro untimi nkɔdi dagadu ɛne saa suman brafoɔ no aduro ana abosom no ɔmo kyiri bɛyie kum nipa no untimi nkɔdi ɔmo aduro na asɔre a wabɛka sɛ ukɔfo obi yere oyɛ saa ɔmbɛkum ɛne ti sɛ ɔsɔfoɔ bi bɛgyina radio so bɛgyina TV so ɛhaha n'ani ɛtiatia mu keka ɛkɔtu quotation kyerɛ wo sɛ gyaebɔne ya ɛmɛ no naadaw na nyɛ wo sɛ ɛno nti saa asɛm na waka no ɛno nti ofiri nyame na sɛbe yɛ nananom abosomfoɔ tamu a Bible ɛmba ɛyɛ abibimaa mu no na ɔmo nim nyansa nim sɛ adwamammɔ nyɛ krono nyɛ ɛnsa de ɔno ma ne boro so no ɛnyɛ ɔmo yɛ aware they know it enti ɛnyɛ no na sɔfo bi so wɔyɛ nsɛmpakani wɔyɛ deɛ bɛ nanso so no sɛ wɔyɛ prophet ɛno nti ɔpirikyi ɛno nti ɛno na mma yɛ kyerɛ sɛ saa nneɛma no anaasɛ saa nipa no ɔyɛ ɔsɔfo papa nipa kyɛ ɔda bi da ɛfiri sɛ abosomfoɔ mpo yɛ saa na mmom sɛ wobɛn na wotim sɛ sɔfo no deɛ ogyina hɔ wɔ pirikyi nanso ahoɔyɛ ahohom wɔ ne mu atirimɔden honhom bi wɔ ne mu a sɛ ne nua da amanneɛ mu a ɛnyɛ ne ya sɛ ne nua ne da amanneɛ ni wohwɛ sɔfo no a wabɛgyina bɔnten apirikyi no a ɔne ne nam na ɛkɔm de ne korɔ ɔbɛma kɔma de wakum ne nneɛma bi a ɔyɛ ɛne ne nsɛnkaeɛ bi ɛkyerɛ ɛwɔ sɛ ɛkyerɛ wɔ sɛ wei ɔka bɔne anim oyi atɛn nanso n'akwa mfiri nyame Kristo Yesu dɔ n'ankasa na ebi ni ne mu yɛwɔ obi wɔ so a ne nsa ho yɛ mogya wakum nipa a ɔdi bim wahwie ne mogya ato agu ɛna wapretend abɛgyina altar so sɛ ɔpirikyi atia adwamammɔ nti wo adwene yɛ sɛ ɔfiri nyame nsaa nneɛma ho nyinaa no ɛma obi mfa bi nnaadaw ɛfiri sɛ Revelation 16 verse 13 to 14 ɔse wɔyɛ ahohomɔne honhom a wɔyɛ nsɛnkyerɛnne
They perform a lot of miracles. They perform a lot of miracles. But yet they are a false prophet. Now, the issues with fake prophet. Amono fake prophet for owo tumi kakra. Every fake prophet bia wo tumi kakra. Because onim say ahwe obi bobo nu dia ana obi we ani no oba nanimu a obetumi aha no. Enti omono fake prophet for no. Ono want say false prophet. Fake prophet ana fake evangelist. Fake pastor. Fake bishop biano. Majority aya steady woman ade a wodi behu omo paa no eyesikasem na wodi behu wodi sikaso no hwa a wobehu say ampa we oboa we fake prophet. Every the year 1998 ediba ya besi the year 2020 edifu a na ewo Ghana nyinara only 1% and then you fake prophet. Or more can you fake prophet? Every the year 1998, 99, 2000, 2001. Everybody see the year 2020. A diff war sorry Ghana. Majority of them, 99 to 98 to 99%, normally a false prophet. 98 to 99%, normally a fake prophet. Omono obe radio so a azanko a ofra obonse samu kaya mo amatie radio stations ache ewo Ghana ha na ebi ewo ohim fake pastor bi no ohim me kan obehu no obetena radio bi so okumase a obieful lies ni dutum a ofre na no ahye onkom Awurade kasa kyerɛ me nanim na Awurade abie mani mawura wo dem wo ma free studio ha wura wo dem wo wo dan na chi ana wo mpa no esi wo left esi wo right sankofo ni nyina ye fake prophet omo di aduro kakra akọ esirem akọ beni ama yakọ no an kakra because nza ha obebo ni di akọ but omo no omo main focus sika every fake prophet biano. Every fake prophet be a pesca. Ono ni main focus is ska. Ono what training in kwala in such a way say. O flashing na ono obefro back. Just a one flash no unya flash no obefro. Unya bomb kinkren obefa adentia. Fana off ano eno nkyere say wo na wo hia no. Nemom of fasa ne be ya. Kakra na wo de ba no. Ehwere no. Majority of the fake prophet for ni na omo nim nyame asem. Fake prophet for the majority of the omo nim nyame asem. Bebre so num golda, bebre num star, bebre num guinness. Omo bro. Enti hwe omo no, na hwe omo mfo no. Sa na omo te. Omo hyesuma se omo bro so omo ya difo. Ghana ha omo bu bebre fake prophet. Omo bopa. Ema nipa ba so dem. Ebe dias adanse onyame difuo me ba ho na obo mpa ye maame me ko fie ni senkyere ni sei e na asie ukọ South Africa ebi ho asofo bebere wo South Africa omo ye fake prophet omo ye fake apostles omo ye fake evangelists ukọ Nigeria e ho kra de ho na ye ahohomoni nyina headquarters omo ye criminals tre obia oba Ghana ha ye fake prophet bebere be kwa omo no omo timi anya nsenkyere ni enti kwasiada asori na obeye no bubu ani na osan yale ro oboa eye obi no ne hyehyɛ ho ye won krofo o matikuo o hyeda e de nkrofo ba no abeton na anointing oil di ama omo most especially no anointing oil no Nyankopɔn kyerɛ no Bible say Moses enye no sa anointing oil no yenye bi wo Ghana ha yenye bi wo America yenye bi wo Spain yenye bi wo Italy yenye bi wo Germany eye Israel kwa eno omo ye sa oil ni bi edi to ono no obi o ye fake prophet no
only time wa odi ko Israel akofa oil bia de abro because okofa oil no de abro say me mu me fake prophet me yaza enti oil no me kofa sa de abro sa yede enti de obeya ni say oils be to say bells wells Borges Sabroso star oil ni nyina enya oil a yedi gu nipa so eye oil a yedi chikosua yedi ye ade di what you say any bible nyina so any trust am nyina so mami yusu sa enye bible but any trust am nyina so enti wo kodo wa ono no because of say ono no why fake prophet ni ntino otimi ka to say kwaje bells oh olive oil at one kitten na be say de me say se ma hu bia olive oil to one kitten na say ha eno ebi bells ebi shemu 12 I think say 12 dozen right something like that a dozen 12 and you otimi ka to say kwaje oil nko 20 fabra kwaje oils 23 bra 40 kwaje miracle water 50 bra the entire ma wo 50 yes ya duro beji wa e atrema I ain't also wo 50 but who kwaje 50 because I was say wa ba no and the last hope se wo kwa onim da obenya obiem nti o se wo twaw no ogi sika no nti oil no beji 50 na dia kodware obi wo hoso a no oji oil ni wia no asaka tro se ko ohia o mbeba be ya asori na sofu no di nyansa kwan na wa beji oil ni nyina afiri nsem na wasa ade agu no aka tro so de be ya de wo achi obi hoso a oji oil na no aka tro se koma chire ho ebuo bi da ho ka wa asem nyina na fa oil ne hwehwebo no so ne mpai na wa boka nkwase aka no wa mafia na wa ji usika ohia sa en sorry no fake prophet for ni nyina no se ye ukuada se eye ebrada eye efiada kwasiada no ye asori a omo no omo taatena se ye counseling no ye counseling ni wi a on sam na mo be ka kire no se nipa dos na wasadi ebi ahyenkom omo tactics no ye wa asofo nketwa na omo no omo na tietie wonsam uko omo prayer camps ene o masori fia eya check hwe ubo hu se ema bi titi honum a omaye ema mpayimfo omo titi asori fie ho sadi prayer se bi mu aye ye omo ho basa bi ase nkukuro omo nsra bi ni nyina omo boa omo sheda na me omo ye omo ho saa na omo asheda ba enti wo ko ho mpai ba wa adwene o se wakohia obi ono ofiri bi asahwi ofiri baabi na baaye enti wo busa na no head out wani ahwe so sister me free sahwi na baaye o be say me problem na da me so me tie papa nka na me di mirika baaye ni nyina akọ na me twen kakra wa asori fi ha enti wo so owure be fi wo ho owure e be fi wo ho na owure fi wo ho a na wo ni di nkomo na wakokika wonsem nyina de akere no afasum ase na wakoka akere sofketoa na sofketoa so record no ahwe atare kora hyew enti asori ne koso no ubonsi osofo ahweda ye se o be preach no akanyame asem enti ubonsi sofketoa ni na nam church members ni ubonsi waba be gina wo nche wo de opa yesterday hwe so om de camera ne to eye members ni mu a members no ubonsi be bia sofketoa ni taa gina no ubonse oha no akọ sisters so original ho na chese sofketo no ne hunsam na ote ye no ene ode ya signal eye sofpanyin na sofpanyin na hyase sister so original ho me kasa sisi awrade kasa kire me ma pie bi kuro bi so tisasa hwibu adi ente wo no se hwibu adi no so onsa anopa no woni sister bi owo asolfie ho na di san komo no kire bu se ufiri se hwibu adi na bai ufiri sekwi dwena se sekwi yoso ufiri baabi sa na obaye what you say enti wanu no o akani nyina kire sofo no enti sofo no ba be dwena ka se ebi so ameka se okunu bi na etetie o adwuma bi na ekoso o adwuma bi na eguo eni tubo se sofo no gyina wa no aka kire se
Erade kasa kyerɛ me pie sɛ hwios na me pie sɛ hwios no ma wo sɛ sister bi gyina nkwantana bi so ye frɛ ne ye bi anansa adwota Erade sɛ me mompa ye ma sa sister no ma mompa ye ama na ombeku no because me ne ne kasa sisi a entokwa asi woni ne kunu ntamu a ye pa na ku no sister hwan a wo sɛ wo gyina w'anim dwoba wo sɛ me ba kyɛw nea owura afiri sa no pa wo ba ye no ye ma wo forms wo asɔre hɔ ma wo feeling efili wo maame efili wo papa efili wo nua mu di wo so etu otimi babo wo nua mu di akwase ampanyini ba ko won kran ono so saa na ote how they ade ne tie no enti omo ye fake prophet obeye asori kwasi ada no akope obi a obeye ebubu ani akope obi a oye nifrani na omo no majority of the fake prophet no omo ekom na ade wo mo nti no omo nsankyerene no se waadwene da hɔ paa obɛkye no because obi enu a oye bubu ani a obɛsa ne yare atoansa obet ana yare atoansa odi betimi atumrika awuroli ɛwɔ asɔdɛ mu da na so false prophet fake prophet yi de omo timi sa obi yare atoansa wa no awuroli no odimirika asa onye ono kora na abubuo no ebi nsi da. Healing takes gradual. So Nyankopon sa oyale kora na still ubehu say baby kakra tetechema until say nyame di emre ebe sa oyale totally. Ba sa fake prophet for there sa no motie. Oh, omu titi radio so. O frɛ na oba radio so anu abie airtime na siso. Say obie airtime no esiso a. E kan say caller no edisiso a wo no wa adwene ya wo say amanfo na efre no so frɛ bi obo sɛ wo frɛ no na phone na ɔde ato dwa no ekura sɔfiketo abaako na sɔfiketo no peke course no wɔ akyire enti obo sɛ ɔbɛka kyerɛ sɛ sɔfpanyina yɛ busy oni obi gyina line so enti waso wotie radio no a because wotie radio no wa agye yɛ sɛ sɔfiketo a ana sɔfpanyini wɔne obi gyina line so ampa ɛyɛ ɔno a ne sɔfo nkwala ni bi ɛna uma party car esi asɔre nase anase radio station anim hɔ ɛna ɔmo na afrɛ no enti saa asɔfo na ɔmo se yɛ hwehwɛ ade a ayera yɛ bɔ mpaeɛ ɔmo te sɛ me bɔ adane ɔmo nyinaa ɔmo so se ɔmo bɔ adane ɛna yɛ ba wo nkyɛn no ɛna ɔmo ayakwankyerɛ na yɛ sei saa nkrɔfoɔ ni nyinaa no ɔmo yɛ fake prophet deɛ ɔno no sika no wɔhwehwɛ nti ɔno na agye ne nyɛ ɛna false prophet so deɛ ɔno sika no wayɛ sacrifice anya bi nti ɔno akra ɛna wɔhwehwɛ ɛnyɛ sika no wɔhwehwɛ ɛyɛ akra ba sika so ka ho deɛ but akra na hie ne yie sɛne bɛyɛ awo no ɔde wobɛkɔ ɔsɛ yiem na watimi asɛw nti wo no false prophet for ne fake prophet for ne nyinaa ɔmo yɛ the same but obi wɔ hɔ no a ɔyɛ fake prophet ɛsa yɛ false prophet ɔno wakɔdi aduro waben otumi nsɛnkyerɛne eto na bi so a na ɔde nhyehyɛ ho na wom kakra so ati ase obi wɔ hɔ no a eduru anwumra emre bi a na sɔfo no ɔde fake miracle na ɔde awuram kakra ohwɛ sɔfo yi ɔwɔ South Africa ya wɔso wanya ne obi a wawuo Elliot sɛ Desmond sɛ hwanwan ne mbɛsɛ mɛbɔ ne din ohwɛ Nigeria asɔfo bi a ɔmo yɛ false prophet ɔsa yɛ fake prophet ɔmo stage miracle every now and then. Some of these pastors they stage miracle and wo no wa did you say we no obetimi aboa ba ontimi mmoa ɛna ɔmo nsɛm na ɔmo nneɛma na ɔmo yɛ ɔmo de to TV so na wadwene nkwa akyiri paa ɔmo bɛyiw ɔmo tricks na ɔmo de bɛyiw because wo no wadwene ma wo ho onye smart paa na won think deeper wadwene ma wo ɔmo no ɔmo ho ɛna hyehyɛ ho no ɔmo hyɛ ɔmo nkɔm na otimi ka sɛ wabɔ mpae ama obi bayi boa apie physical ɛdi ɔmo timi bɔ mpae ma sɛbe apɔnkyerɛni efiri wɔ ba adros mu pie ɔmo timi bɔ mpae ɛma wɔwɔ epie efiri obi ho saa asɔfo nyina ɔmo yɛ fake prophet saa ɛno no ɛyɛ staged miracle sɛ ɔbɛbɔ mpae ebi wɔ ɔno mu a otimi de ne nsa otimi ka sɛ
mumpe kosua ma misisi a ne yakochi na kope kosua de ama na wakasa de agu bia onan bia jepim na ayo ana wanya arthritis bi na washeda de kosua na befifa ona ho no aka nsem bi agu so waka tro se je fa kohwe odi ba hwe no bo se empane ewom nti wo bo ka se sofo no wabio watini yi empane de afiri mi nan na so ni nyina na yaza kosua no eya na wo sofo no ho so obey sa fake miracle na o ma kope kosua ba nti kosua no the ashada is a brown color kakra and a white one back because onim kosua obemu akoto and akosua de bebre no it white one and brown one ebia no oye carefully crafted wetwa kosua na pampam and odi empanye 3 and 4 awuram and odi eye kosua ni ti no abua so no anene candle and odi afa no wie wa ye de ya wa rere and uhuda and odi agu rubber bibu so ati ase ena odi esi ni nchen enti ada obeye sa miracle no ma wo koto sa kosua ni biba etu oju kosua na no wa header o sheda e ma wu kosua na wo de beba no na o sheda e se de wo bom pa ya gusu no anu wa bo wa refie na wa ma wu refie ho kakra no de kosua na koto ni die nim enti all maso no sa wo kosua na color e brown a wo so de ne e brown no so yi brown na wo de da pamia di ka ro na wa sidi ano kama no enti wo adwene ma ho because that time no ugina edom animu a okura attention afa to so bo ye na ye hu susum nyuma sisi a fafa utiri hu fafa na ho o kasa no ma wo de akohwe ho bo se pamia apie firi obi a wa bom pa ya ma pamia apie da bia o ya azan obi a wa ma wowo aponkyere ni bibi apie firi obi hu aba wa asole obi o ya azan sa sofo no omuni sa tumi omutimi ni yes ani ama omuni bi saje kontumfo tumi sofo bie no organ ha obi ni nyina e fake ebi wa awoti radio hu a ugbonsa wote wa bonsu obi afre sofo minimi nua be ma na dadem ana minimi bra ana minimi sister na dadem ha misika ayra se muta ati wo radio so a o se na obusa wo sister o se ai wasi nyo ne fire wasi fafo no ma menkasa obo se gay bi ana oba bi ashada ye ne voice o de ma na ase wa dabi hello sofo o se unia be ma no si sika ira ho ne fire sofo me de mba cho mi huru yo ni nyina ya azan ni nkwala o mu gina ase o no mu di san kwase asem obo hu no wa bompa ye no aka chance one kan kura me bompa ma bibi esi na anipa no so challenge no radio no so say no on fa she wants a soft na bompai na o tietiem e radio so bi wo ono wawu o brepa o proka kete so ensa no e wo Ghana o hwi wawu one ne soft kete wawu no mawu ba kususu wo eye otra meduma na o kwa asemia ehwa unura asemia papa otra meduma na ba ku bi won so o ya azan che obi a on so ne lifestyle no wa training kwala bebre e wo Ghana ahye so adwene wei ene omu dididi enti fake prophet no no de sada krokra wa anya obi a nya nsenkyere ne wo na asore a anya bubu ani a omu timi stage na o ma hyeda o se sofo me ba ho ebi wo hyeda bo oba bi na oba no se wa ware o ware ye no ontimi enwo enti oba sofo no a omu na ahyehyɛ ho no ma bobo box kitwa bi na omu de sa rubber wo na bobo na otugu ho na enantini bi dia omu de yi Nigeria films no ene Ghanaian films no na omu bobo box bi na omu de koja bom na omu de sa rubber wo na gu na omu de 1 series na 2 series bebre ayɛ mo no na omu de agu enti oba ne ba empire ba sofo ne here asori na no aka kire asada friend sister erade kasa kire me say wotiwe wa ware 4 years 10 years 15 years na wo untime wo wase sofo ye no kore
wa wo de ukuru ho wose ayre hwe me ka no kra kire wate ukuru ojoni court bi secret society bi ono na de wa wo de akoye sikaduro enu nti na wo untimi wo bo se na asole mani nyina maadwene akodi fake miracle na odifo toro fake prophet no oba be ye ne so enti wo ba hu se oya na wa shada ka tro oba ne se fre ukuru sisi ya se edie na wa compile oba bi na ye se wo awo awuntimi wo no eye on na de wa wo de akoye bibi enti wo ba hu na wu ma na fa fa phone na wa frɛ bɛma bi wɔ phone so ayi ɔmo ne na ahyehyɛ hu bɛma ne tɛ asɔda na chi wa ɛjo bɛ hu a ɔsinya mira maba bishop hwan ho prophet hwan ho apostle hwan ho mpaebɔ na me baayɛ no abepie wɔ mu sɛ wona ade ma wo de ayɛ bibi wɔse me de na mayɛ me mpɛ nsɛm tuno na wachada aye ne ho se de na nibu afuo no na onu sofu na ka chense okuru si se wase okuru challenge me wase ai ni wa head up bompai of phone so na akwa na ogina phone so bi tie ubawa 10 minutes to 15 minutes time na be ma no eda taxi mu na aka bi mu ni abesi no ye besi na abonsa o mo sheda no unu sudi ni tomatoes na ye de aye na nika bi mu na ayese wa toilet moja ase wa junso moja ye di bia ye na no hu nyina na nipa ne ba o se meka adaya no kure ubo se oba no so no adaka bi kura no ubekọ mu a oba o se me Johnny court na me de me yere awode aye sikaduro na obọ mpa esisi aro na onyame tumi a strike me enti adaka ne kura ni enti umbe bi adaka ne mu bonsa ade bi ayese moja na 11 series ni 22 series bebrebe emuno ana 5 series ana 10 series emuno na egum enti mu amu na amagimi ni nyina bonsa sofu na bio now sewwa sabio wa adwene ya adwuma o kwa akwaji sikaduro na akoya wo no ofi 22 series ofi 33 series ofi 55 series of it 10 series. I didn't know my one MV 200 series because I did here false prophet only 200 series. You know, because I don't know what channel that. Send a one channel now and can on my yes has we only a line is it here. And you know, fake prophet, you know. Who could you draw? Who could ya? Wow, yes, smart, no better me who say. Now, me, some me, OPATAFUOR me to me, Kojisica draw. Me koya. Sikaduro no wo wono ofi 11 cedi mu no ofi 22 cedi mu na da be na wo wono be fi 100 cedis note da be na wo wono be fi 11 cedis bebrebe a me kika bomu amenya $100 ni nyina ayaza eno ye maame no ne ye papa no o ma disa asofo we nyina achi ama o ma bra bo nyina aye kwa ebi awuwu stroke achichibi ebi anu achiachia ebi adwuma agu ebia boss sawa abrabom because of fake prophet enti fake prophet ne de omo dos pa omo ekomo di omo se omo ye hungry lions omo ekomo di omo oti abrochira o flash na ono ana be frɛ na o frɛ wo so na no o hye nkom o bompa ye mawa every fake prophet biaro na said ye se o bompa ye mawa e wo se wo hye nkom omo lifestyle sanity obi anu okura nyame tumi a obetimi afrɛ no rough sa o frɛ no kura onfa obi anu wo nyame tumi a obetimi afrɛ na ogina fon so ehyehyɛ onkom rough sa nyame tumi bi anya sa nyame kɔ ontwe maw sanity ba odifo torofo ne de tieni o odifo torofo no otimi ka kyerɛ wo sɛ obeko ufie akoya ade bi osunsum ama entima ne lord fe enti also we din count pressure bi ama say bia ofiefo peso omukum now no aka kyerɛ say obeko ufie akoya ade bi ama enti se ne lord fe number 2 sunsum koya ade a mimitiwe
sa oba me nkyɛn na me ka kyerɛ sɛ me kɔ ofie akɔyɛ ade ma sunsun anadwo a tie ni o sa me ka kyerɛ sɛ ma me lorry fly no me di kotia tie me spiritual lorry station me hu ye o konkran a o kɔ asafo kegetia baabi a no plan baabi a obenya station number 2 sunsun wiase station away ọmụ nsa nkanye bi no adifo atrofo no ọmụ nsa nkanye bi no especially Ghana and Nigeria ọmụ nsa nkanye bi no dodo na ọmụ anko school enti sɛ waadwene da hɔ a wobɛkyi ne sisi a saa na ọmụ te ọmụ yɛ aza ofrɛ na ano ogyina phone so nyankopɔn ntwe ma da sɛ wo bi frɛ wa na ɔbɔ mpa ya ma na nipa no nim no ɔhe sɛ wɔyɛ den na asɛm te sɛ wɔte sɛ osi okɔbɔ mpa ya de ama no saa na nyame te nyame nte saa da enti no yɛwɔ adifo atrofo hɔ ɔmo de ɛkɔm na de ɔmo ɛkɔm de ɔm paa ɛne ɛkɔm adi ɔmo na bi nsi da ɔmo de ɔmo hia yɛ cash legally sika no enti wo study ɔmo asɔle a every day bi ɔmo asɔle na ayɛ sɛ concert because ɔyɛ ade a ɛbɛma na trendy otumi yɛ no sɛ deɛ honhom bi asi ne so no ase wo twa ahwe ase sɛ no aye cola style bi sa life majority of them and a false prophet there ono otumi we deeply rooted in ritualism nti enye izisa and we nia ebi wo ho wa wasem mi si say me ha me ho e wo nipa ho bi me ha me ho wa brabo sene obesi abo obra bia wa wasem bible say yemani nyina mom na enyini na twabre ni dura ene behu sɛdeɛ etie enti me de me nka nkyerɛ wo sɛ wasɔre na akɔ ni gyae da me nka bi nkyerɛ wo da me kura no emba na oba me njew saa na tie enti hwɛ ho yie ene wo mo na da ene wo mo nsɛm wo mo keka ho ni titiru ene atoro kyerɛkyerɛfoɔ atoro evangelistfoɔ onka no korɛ ne nkyerɛkyerɛ mfiri awurade because sɔfo paa etimi dada nsorima ama nsorima bɔ asesa na obi ayi na adwene firi car so obi ayi na adwene firi TV ni plot so na sɛ sɔfo wɔ plot ɛwɔ paraku estate kumasi de nyame atasoma so top hill askwa na sɛ sɔfo wɔ plot wɔ ha nyinaa sɔfo yɛ real estate secretly on person so le ba hu sɔfo wɔ nantwie o sɔfo wɔ nantwie na mbacho buza ho sɛ ɛnam nti na sɔfo yɛ nantwie sika nti na sɔfo yɛ nantwie no na so aka kyerɛ sɛ yiwani free sika so na so aka kyerɛ sɛ yiwani free sika so no wie yɛ no ɔsa aka kyerɛ sɛ yɛ to collection kwasi adafoɔ nsɔre mmra ɛbenadafoɔ nsɔre mmra memendafoɔ nsɔre mmra saa nkrɔfoɔ ni nyina owi awa agyegye ne okofie baawo no sabio sabe onim sɛ wabɔne tokuro akyekyere safoa de ato wadwenem nti wontimi hu na kyida yɛ ka no korakora kyerɛ wa ɛyɛ wo na wobɛtwitwa yɛ sekan enti hwɛ ho yie deɛ wobɛyɛ biara no ɛyɛ waa wasɛm me deɛ me bae sɛ mebɛdi nkɔmmɔ no makɔ ɛno nti na menhyira wo nti sɛdeɛ mekaeɛ no very soon OPATAFUOR TV yɛyɛ ho adwuma ne yɛbɛyɛ awie so ama onyame abasa yɛ kɛse saa nso na ɛyɛ what do you call it Rhyme TV RIME TV nwanwa sɛ me wɔ just 30 days pɛpɛpɛ na me de Rhyme TV no akoto spiritual world bi na ɛbɛyɛ TV station wanwasoɔ kɛse a ne so ebi maada na ɛdɔm ne bɛdi akyiri na hɔ deɛ yɛ borɔfo nti saa na teɛ hɔ yɛ nkatwi wɔ hɔ yɛ nka sɛbesɛbe mpanyin se hɔ yɛ nka saa asɛm no hɔ deɛ yɛ borɔfo nti wo nte borɔfo a nti na mede OPATAFUOR TV na ma wo o te borɔfo so a bra ɛyɛ Rhyme TV RIME TV
bra na Isaac Kelvin Boadu was papa the false teaching teachers are more dangerous than the some of the prophets. Oh yes, oh yes, oh yes. False prophet for the omu dangerous. Omu dangerous say false teachers no. Onu dey say ono no wabo wadwena to free. False prophet the ono ye miracle anu okoni fie. And now ko Nigeria omo ayese wotwe huni. Omu go bebre. Omu stage miracle Ghana ha omu ha bebre. Omu etu omu 9 de wo nkrofo yamu na omu soaso nkrofo blocks. Omu timi parody omu TV so no ma beka se ye ba wo nche no ubeyi umu adi kire wo dayem na wo ye lotto number and then medi 2 billion now hwa kwa na ogina na wo so wedi 2 billion na no wo suit oboa ondi 2 billion dia enti wo onum na ho kire wa se wa adwene no ebe yo say ene adentina me kura me nkosofu we ho because watimi ama obi adi 2 billion we dey me kono ma me di 100 million kura na me di aba be ye madwuma enti wo ha na nipa be 10 o maba sofo me ba ho na obeye susu nyuma ma me na me da sori ye no na me mpa no nchen life and colored na oma me lotto number me kura na me sika na me frɛ me nua baako na onya sika ma me nti me kura ma ntwa no kese me twa no 10 million per 1000 Ghana cedis eduru anwumre no mboboy na abo nti me di 14 billion me di 8 billion me di 9 billion na so dem ho nyina ye omu go nyina no omu nyina ho kire wo omu ni ka pre obie ni won mo wotumi a won kyekye ne ho da sofu bie ni wotumi a won kyekye ne ho anu kura nya me ntwema mimitiwe metumi asori anopa urade si he opatafuo mpie oye hwan ofre me o send me message a me mfada saa na metie ha o se sofu udie ma me nkyere wade bio imagine say obi timi begina sofu bia so dem edi adanse bi o se sofu me ba ho na oba me dai e na o ma me ka kin ade chi ye na ka esi ma sorry me fie life o se saa o se ani ewei o se papa mba cho me de ka ne ba ampa no matimi akotwa ka eye DV na o mu di abetu TV so se saa osofo no okofa ka no firi sunsumu wiase e na o de ba physically now hwe nipa over 10,000 nipa over 15,000 egu sofo we na asia sabio sabi ni din kura ontimi spell na so doctors akese lawyers magistrate any mpemfo akese egu ni na asia o fully wo mo a na otimi say yes odifo otorofo fake pastor and false prophet omunye easy untimi mfo omunye agoro what you say because lawyer kura wadada judge kura wadada opa ko social media ko YouTube ko Facebook ko obo se video ni da ho ehefa ene okofa aka ni free ni nyina eyaza omubo obi pa ana oba be gina ana omukofa car esi parking lot ewo be de ton car eno mkotu bae edibe stage sa miracle no eno anu no awu azan sofu na kofa car efiri sunsun wiase ade achie na car ni si whole life na sabio sabe why pa na adwene ye adwuma be gi sans anema wieti na enso no watimi afuli wo mu nyina no mu di nachi but a life abrabo ne de enye obia na benya oje enye obia na benya oje enye obia na benya oje obi timi ka se me so dae na papa me peba na wa ba me nchen wo dayem na be da me nchen ewo empane so na watimi de natena atimi ne watimi ada oba akoro no to ho ewa asoda ho abradom nyina agu ho mewa no so no gan na oda no to ho no gan na okuru tieni okuru obi yire watimi ada obi yire to ho ewa asole manim achiwade a ebo man no
ɛno na yɛde aforo puppet ɛne yɛyɛ no wɔ so de kyerɛ wiase ɛnta ɛyɛ life ɛyɛ normal ɛyɛ wo abrabɔ deɛ ɛbɛsi biara no na wafa me so deɛ ɛbɛsi biara no na mafa me deɛ me so nkra nanso me kɔn mu na ahwɛ ho yie sɛ wonkɔtɔ amani Nyankopɔn nhyira wo nhyira mo bebree ekyiakyia mu nyinaa mo a mo di ɔpatafoɔ akyi asomdwie nka mo mo ma abae